Fonsemo na NDC amanyoko no oko Sunyani East mensino emu awura bia yiniti so obepre mrashebeja akonya no ne din de Said Mubarak na wasese de etie bia no Sunyani East de obeje e de free NPP Fonsemo 2024 abatwa edayenim National Democratic Congress NDC amanyoko no abone homodin se akonya wo Sunyani East no wo mo behwem e de free NPP for eto nanso no wona bon mo modin pa wo mo entimi na we ana National Democratic Congress ye NDC amanyoko no woni pa wo ginemu e wo Sunyani East empatem amawoma akoto ne so aba amana komra hyebedwem Said Mubarak e de abetudwa se amanyoko no e bone homodin pa se ne abato e bekoso 2024 no wo magye akonya no efi NPP amanyoko no ensem wo de sansem we etudwa abra Emma Abra Women's Group I want Patemo eti Women for Victory. Yeah, binum say higher traditional seat my MPP. Far from that. One chimom na menka say traditional seat. So NDC yetimi age Sunyani East. Inshallah. Jumadia ya start ene ne ye ne ne esi eni so epese ye nti no. Yeware hwemu say nyina ye kan ho bom na nkabom mapaba yentemu a nkunimdie be ye ndia. Ye de enne ba he ye ani JP my say enim say inshallah sena ma say krado so maya adwuma na de nkunimdi be ye Sunyani East ene ye wura John Mani dia NDC e baji seat no founder a ono ene da group na no Ramatu Salifu ene Adom News nsentwofo atwetwe nkomo no wodi to dwa se e wura babia efie edwomadwom senior station wura mu akurase ye be ye adwuma den ade aboa John Mani na be de eche CD Aniti na ya fa dwumade we ya to yeso na kuo ni de yetitikuo ya sa kanya no na mo bete yanka nkabom amma power ne yentimi nkoje ese ye kan hu bom yanka ye hu bom a power ne ntwe ye de ye ho no etuchima ese ye kasa ma ye ho se yanka ye hu amomu a ye timu no a power ne ntimi ma pra ye utu ba ko anebu ukabom a ubu emu ti ye de nkabom a ne hia